Wonnye sikadwa nni na agye kraman adi a na wowɔ nipa edi kan no. Dɔm ahenkuro hene yɛ a wɔyɛ appeal court judge so ɔde obi ato mu a ɛmɛ yɛ yie. Wɔamfa nyansa, onim nyansa. Kwasea akyiri kwasea paa no no. Wɔgye hwe mɛma no ta. Wɔgye pe mɛma no sɔɔ mi. Kwasea akyiri kwasea wei. N'ano n'ano onim onim kasa. Woyɛ dua na apiesie ma maame. Wonya nanu apiesie ma Asanteman. Asanteman nyini ntum. Ne kraman no a kwasea bulldog ɛnyɛ ɛnyɛ na ɛnyɛ na wɔde gya tua bulldog ɔno firi he. Na me deɛ mesrɛ Ghana ba yi mesrɛ Julius mesrɛ ka kyerɛ Oman sɛ saa asɛm no sɛ Dɔmahene wanhwɛ ne yie deɛ a na ɔdi nkwaseasɛm deɛ a yɛtere nkwaseasɛm saa bio deɛ a yɛbɛfeɛ ho adwene. Adom TV. Yaa yɛ.